Ebisa sɛ ɛte sɛn? Yɛsɛ kɛɛdea. Kɛɛdea. Okay. Yeah, Hunter, Hunter deɛ deɛ kɛɛdea na ɔso sɛ. But ɔsa ka Fanti. Oh yes. Inundated by Fantis. Nti na ma yɛ kasa no wo nyini a wɔka wo kurom kasa na wo ka. That is nice. Nti na ma yɛ ka Fanti na as if dɛm yɛ nti obinom wɔta afi deɛ yɛ Fantifo but meka sɛ kɛɛdea ka sɛ mewɔ kɛ. Simple. Mɔkɛ. Mowɔ kɛ. Mɔkɛ. Mowɔ kɛ. Mowɔ kɛ. Okay, the song is Samir. Kɛdea. Mowɔ kɛ. Watcha. Watcha. CBG, we stand with you. Agbeve Herbal Center, Wayare Safie. Latex Foam, your partner for life. Vodafone, further together. Charlie, papers ne kasɛn. Yɛbɛbobɔ so ama atiefoɔ ahunu. Sɛ yɛdeɛ kura na ɔmfa. Oh, yɛdeɛ ya, yɛdeɛ ya. Na wohyɛ mu a ɛnora Kempinski Hotel ɛwɔ ha sei. Kojo adi mu nkɔmmɔ bebree de ama wɔn. Wohyɛ ha no ma sɛ wɔn ɛka sɛ Ghanafoɔ ɛnya gyidie wɔ wɔn mu ɛto aba no de ma wɔn. Na Nyame yɛ adom a 2024 akonnwa no ɛdane mu na ɛno ho asɛm ɛda ha. Ɛno da nkyɛn so a ɔmampanin dada Mahama Kroya na ɛsan kasa yi. Wɔkyerɛ sɛ Ghanafoɔ asɛ yɛayɛ disappointed kakra. Yawdeɛ bi aba Ghanafoɔ mu. Ne nyinaa ɛne sɛ bɔhyɛ ahodoɔ ɔmampanin Akufo-Addo ne ma wadɔ adi wɔn hwɛmɔ paa. Ɛno nso ɛho asɛm ɛda my bri ɛyɛ myjoyonline.com. Nti wokɔ ano akɔ kenkan details no. Wokɔ ano akɔ kenkan details yɛ bɔ no tɔfa tɔfa de ama wo. Ɛda nkyɛn so a ha yi ano ɔmampanin dada Mahama asɛm amammuo yi ho na Ghanafoɔ ɛkyerɛ wɔn adwene ɛkyerɛ no deɛ wɔyɛ bɛtumi aboa anaasɛ wɔn ni abotire de ma wɔka ɛde ɛyɛ mfatoho baako ma yɛ a abatoɔ a yɛtoyɛ ɛwɔ 2020 ne mu na yɛhwehwɛ mu bi anaasɛ yɛbɛkasa na montuo bi adi akyire ɛno nso ho asɛm ɔka wɔ ha. E-levy na Kojo nsɛ wei no ɛbɛyɛ topical, very topical. Ne nyinaa no sɛ ebi ka sɛ e-levy no tight a na ne ewura Kanashigbe yɛ wɔ no ɛna ɛba no telecoms chamber no a ɔyɛ panyin ɔda no no wɔkyɛ sɛ yɛbɛ ɔmo ɛbɛ affect wɔn. Ne nyinaa no sɛ bi a sika no da me wallet me a metua ɛnyɛ asɔre no, but me na metua de ama asɔre no, ɛwɔ sɛ metua ho ka ɛwɔ sɛ yɛ above 100 cedis, ɛboro 100 cedis no so a ɛwɔ sɛ metua ho ka. Ɛno so ɛho asɛm wɔ nti no yɛnte aseɛ. Kɔ baabi a maybe that ɛno nso e-levy will apply. Because ɔse asɔre bebree no ano ɔmo momo wei no ɔmo aregister sɛ corporate, ɛna corporate nso no E-levy Act no. Mo wɔ ba bɛka yɛn ho ne yɛ nkɔmmɔ nti I'm sure oduru hɔ a we'll get lot of details. Yes. Of course, of course. Nti ɛno nso ho asɛm ɛwɔ ha. myjoyonline.com hɔnom a na yɛn nua ba Juliet Ibrahim ɛna no nso ɛ. Ɔsan ne ne pie. Oh, so wɔkyerɛ sɛ saa bɛ na ɔbɛka koro mpo na nipa no yɛ powerful. Nti bi ɔbɛka na akɔyɛ sɛ ɔno word against nipa yi a yɛka na bato a mo ne din deɛ wɔde afutuo na ɔfɔ so no a ɛyɛ rape. Wɔsɛ ba no sa na bɔ mmɔden ana report ma authorities no wɔsɛ ne nua sɔ ne akora na ɛbɛgye no nyɛ saa deɛ a nka ɛho nsɛm no ɛkɔyɛ boakye bi din. Ɛno nso ho asɛm online.com. Ɛhɔ nso stories a aba nie. Ɛnra ɔma hyɛ da de food test n'akasa nsɛm ahodoɔ a the former president John Dramani sɛ ɔne n'aban no anaasɛ the party no ɛba aban mu bie mu a wɔn bɛtwa mu no, ɛno nso ho asɛm ɛda ha. Na chairman ɛde ma Transport, Petroleum and Chemical Workers Union ɛna ɛde ɛto dwa sɛ yɛnhyɛ online.com a story no ɛda ha na wɔn asan akora no ɛde audio apɛ so ɛde ama wɔn. Na ɔpanyin Bernard Owusu ɛna ɛyɛ chairman no n'asɛm a wɔka nyinaa no ɔsɛ wɔhwɛ Ghana ha sɛ ɛyɛ petroleum bafa no yɛ a yɛ store deɛ yɛ store kakra no BDC sa store no alast yɛn ya ɛyɛ 96 ne kyɛ sɛ bosom ne 92 ɛna ebetumi alast yɛ petrol bɛ nya akɔnya yɛ bɛ store fuel no dodoɔ na ɛkɔgye gbee a na yɛhu sɛ gya yɛwɔ bi wɔ yɛkyi a ayere so akora no ebetumi de akɔ bɛsa abosom 6, abosom 7 bi ne yɛde ahyɛ ne ɛna deɛ yɛ store deɛ yɛ kora no ebetumi ɛde atwa a ɛna ɔman yɛ kɔ ɛna se ɛbaayɛ ehu ɛde ma yɛn. Ɛno nso ɛyɛ adomonline.com ɛde ho ama. Ɛwura baako yɛ Nigeria ni fɛn no Tonto Dike, ɔyɛ actress na ɔno nso ne wohwɛ artificial ɛtoɔ yi ne adeadeɛ no. Wakɔyɛ bi? Oh, wakɔyɛ bi na ɔkɔ ɔno ma ma yɛ plastic anaasɛ surgery ebi a metu yi ma yɛ sɛ nye obiara na naturally Nyankopɔn ɛdom wɔn saa nneɛma no. Aha. Sɛnea Nyankopɔn adom wo yi. Oh, nyɛ masɛm na yɛka o deɛ hyɛ wɔ ha so ɔho ɛfɛ paa. Adeɛ deɛ ɛfa no aka. Adeɛ deɛ ɛfa no waka so ɔho. Ɛfɛ, ɛfɛ. Na ɛno no na woka wo nyɛ bɔne maate sɛ ɛyɛ smart sɛ ah adeɛ deɛ sɛ ɛfa o sɛ o de wahyɛ. O de rɛ. Adeɛ dɛn? Sɛ nea esie akora no kamakama. Adeɛ dɛ sɛ me describe. Ɛwɔ fɛ. Ɔyɛ kora mɛtumi adescribe o, but o de ma me nfa nsi ha o ba bɛyɛ fɛ, ba wei no ɛyɛ ne ɔyɛ ampatwa a hint me. Ɛhɔ no nso no, wokɔ hɔ nom a, ɔde kɔpɛ sika. Oh, okay. Ɔso wɔn kɔyɛ mma mɛ ɛnfa mɛkyerɛ kɛkɛ. Na sɛ ɔbɔ ka na ɔyɛ yɛ. Ɔbɔ ka na ɔyɛ. Ɛna ɔsɔ maintain. Bɛba abɛbie an account a only fans account. Oh. Nti wonya ba hɔ nom a, wo view ana wo stream ne nyinaa no, sika bi ba na wotua kakra. Na wotua no kakra nkakra because wohu no online dot com. Yɛsɛ mo yɛ exercise a ɛtumi ba o. Oh, well, ɔmo bɛka, but ɛmfa saa. Me nyi ni 100% because bebree na kojo adeɛ baako a ɛwɔ mu de sɛ wokɔ gym na yɛgye tom sɛ no yɛ na ɛboa because ɛ keep you fit, but ayɛ sɛ obi sɛ mekɔ gym akɔ reduce weight, eti bisa sɛ wobɛtumi ayɛ gym no, but sɛ wo sɛ no na wokɔ yɛ de akɔpɛ toɔ de akɔpɛ hips deɛ, to some extent no yɛbɛka sɛ yɛ okay, but wei mu deɛ yɛ ɔmɔde kyerɛkyerɛ social media no deɛ, ah, menyi ni ebia naturally na sɛ Ah, mɛka de yɛ yɛkɔ yɛ nyim o. Yɛkɔ yɛ Na nso nti wei wei fi m'enyim saa ɔba ndɛm. Wopɛ sɛ ɔnyɛ fine. Wɔde tena ha kyɛ muhu a dɛ ɔyɛ motivating to the soul ane. Okay. Na ɔba Ah, nyɔ that's nyɔ. nice. Ah. Yana ma wabɔ mmɔden akyerɛ me Aha, nta no. kasa ne yie na masua. Meyɛ fan of languages, nti Oh, ɔmo okay. deɛ menya te no baako mmienu pa a mɛpeke. Mɛyɛ me kasa no so deɛ, meyɛ proud of it, nti sɛ mɛkyerɛ. wɔho mate. Mede meyɛ aka, meyɛ kɔni de hyeɛ ɛna akyem de hyeɛ. Charlie, next year. Next year. Mankasa meka mɛka planning committee no. Oh, of course, because kɔ Easter duru na wa ma kɔ wa. Ankɔ baabi a. Ah, na kyerɛ sɛ Ankɔ Easter no baabi a, wa ɛndzi bi. That's the point. Nti yɛbɛhyia ate, mea mɛyɛ arrangement nam de wakɔ kɔw Na anyɛ no. wakɔ fili sɛ deɛ hɔ vibe. Odin ne sɛ fata wo dodo. Meda ase, Kojo. All right, good night to you. Johnson Sam on Adom 106.3. We're from Samuel Kojo Breza.